One League is back again. Since the days of Abeta Saki, we've been there. Women's Premier League is back again. Since the days of Asamoah Gyan, we've been there. We've been there. Ghana Premier League is back again. Since the days of Ishmael Addo, we've been there. We've been there. Division One League is back again. So this is our own. Let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. This is our own. Let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. This is our own. Let's cherish our own. Women's Premier League is back again. Since the days of Emmanuel Clotte, we've been there. We've been there. Division One League is back again. Since the days of Abedi Pele, we've been there. We've been there. Okay, anɔpɛ nso yɛma wo bia akyɛn, yɛsan ma wo bia akɔ aba ɛde ba Sompa 106.5 FM so. Ɛbrɛ so yɛde tip off dwumadie ɛna yɛde ɛbrɛ fi saa bere kɔpem sɛ 8 ɛbɛbɔ ɛna yɛde dwumadie ɛba. Yɛde apam ne team no nyinaa ase sɛ anɔpɛ yi ɔmo biebie mu deɛ ɛsɛ ɔmo a ɔne gye biara no, ɔmo ma wɔn ani agye. Deɛ ɛsɛ wɔte anɔpɛ biara nso wɔ asom no, ɔmo nso amoa tente aseda kɛse nkɔnfɔm so mo atimi apave way ame yɛde agodie mu nsɛm ɛreba. Ɛne anɔpɛ nsɛm no dɔɔso, afisɛm awɔ hanom, san so so ɛna amanane nsɛm nso so ɛwɔ hɔnom. Anɔpɛ yɛreba yi, yɛde mu nkɔmɔ nso ɛde ɛrebrɛw ɛwɔ dwumadie nso na ɛno a na nyɛ asɛm ketewa koro. Coppa Italia, Milan ɛne Bologna game no na ɛnyɛ asɛm ketewa koro. Anɔpɛ yɛde mu nsɛm ɛreba ɛne ada stories bebrebe a ɛnɛ yɛaboaboa no. Anɔpɛ no yɛde mu nsɛm ɛreba. Lawyer Safo Duku, legal and communications manager ɛde Kumase Asante Kɔtɔkɔ, wɔde nkɔmɔ bebrebe. Yɛbɛwura mu nso atrɛ after sɛ ɔmpanimfoɔ dissolve team no, ɛmu nkɔmɔ sɛn na efiri hɔ nom ba na ɔmo ne players no koraa no communication akɔsi sɛn. Anɔpɛ yi yɛatena ase yɛde mu nsɛm ɛde ɛɛbrɛ na anɔpɛ GPL nso no ɛbɛtumi aba so. Ɛyɛ no Hearts of Oak nso bɔ frɛ no game no nyinaa no, anɔpɛ yɛde mu nsɛm ɛde ɛɛbrɛ. Ɛne anɔpɛ na emu ntoma de nsa bɛyɛ ɔdɛ na ɛbɛdi wotia Secure sanitary pad ɛna anɔpɛ yi mekanfo ɛnso ɛde ama ɛmaa no bosome no so a bosome no so ɛho ha sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtu wobɛtu kwan no kama no. Mebakyɛw, ɛno ɛyɛ wie no na wagye Secure sanitary pad na kyerɛ sɛ wo nso no wode adi wo dwuma na biribia nso atumi ayɛ kama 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 kama. Mebakyɛw, wei no ɔho ɛmma wei no mogya na yɛ da mpepe mfa bia so akɔntuo no ɛma no nyɛ rough bia, ɛbɛkɔ smooth ɛnso ɛde ama. Nti bɛwura mu ɛwɔ store bia mu kɔ a ɔde wɔ sɛ ɔhwɛ Secure sanitary pad na wagye wo deɛ na biribia nso atumi ayɛ kama kama. Ɛno akyi no, Ahomeka pain relieving heat patch ɛna mekanfo ɛde ama wo. Wei no mekɔ kuma sɛ megye bi kɔma me nana so ho ha, ɔno ne kotodwe no ɛnyɛ yio, nti ɛsɛ megye bi na no kɔma. Nti wei no sɛ wo ti ɛna ɛyɛ wo ya, wo nsa baabi ɛna ɛyɛ wo ya, wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya, anaasɛ wo akyi wodɔ honam baabi a ɛyɛ wo biara no, wodeɛ pepa hɔnom padeɛ, pepa hɔnom kama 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 na wate baako na wode atare hɔnom bɛyɛ sima 5 ɛde kɔ a bɛyɛ sima 10 ɛde so no, wọ́n sɛ ɛbɛbɔ wa. Afei gya yana kyerɛ sɛ awo na ɔte asi wo na ɔkorɔ no, wọ́n sɛ ahoɔden aba na ebi nso ɛtumi kamakama. Nti wei no mesrɛ sɛ ɔho baabi yɛ ɔya, ɔti na yɛ ɔya, ɔbaabi na yɛ ɔya a, ɛyɛ dwendwen kɔn kɔpɛ painkiller bi ama sɛ nsa mo ne nya side effect dabi. Kɔpɛ Ahomeka pain relieving heat patch na biribi nso ntumi ɛnyɛ kamakamakama. 0599 0599 802 297 na wagye nkyerɛ mu ɛkyɛn bi na biribi nso atumi kama. Kumase ɛne ne mpatamu kɔ wura mu a, Panacea Pharmacy, Dani Pharma ɛne our pharmaceutical shop wɔ Kumase na mpatwɔ kɔ a wɔn nsa nso ebɛtumi akam na biribi nso atumi kama. Nti wei ɛmu na aboafoɔ no pɔmɔ so asena yɛde agodie mu nsɛm ɛɛba. Yɛfrɛ me Safo Kantanka na kyerɛ sɛ yɛn start nsɛm no ɛmfɛnfiri Honourable Sports Minister, Honourable Kofi Idi Adams. Na onim sɛ Black Satellite yɛkɔ CAF Under 20 Championship ɛwɔ obi man so Egypt na antentam host nation Egypt ɛtweɛ ɛyɛ penalties 5-4 ɛna wɔn tumi ayie firi mu a ne yɛtumi aba fie. Na ɛno na Honourable kyerɛ mu a firi na yɛ firi mu no na ɛyɛ ne ya papapa. Ɔtena sɛ ɔhwehwɛ wohwɛ yɛ team yi, Satellite team yi a, ah, na nkɔmɔ good team wɛdɛ small fair adwuma ɔyɛ yɛ a na ɛyɛ adeɛ wɔ soro papapa. Nti firi na yɛ firi mu no deɛ, sɛ wɔtena ase a, ɛyɛ ne yɛ ne ya papapapa. Nti yɛntie nsɛm a Honourable Sports Minister Kofi Adams ɛde ɛto dwa. Nti sɛ wei ne nyɛ ready a, wodeɛ yɛntoa so na sɛ tom a Yɛde ɛbɛma yɛn atiefoɔ. Away from hɔ no, yɛntontom wɔ korɔbea Kumasi Asane Kɔtɔkɔ asoɛ ne nkonkodi nkɔmmɔ kakra. Na wonim sɛ bɔ yɛfrɛ no sɛ Lord Amoah, Nyame adom a, Kwasiada Asane Kɔtɔkɔ ɛne Dreams FC ɛnso ɛna ɛbɔ wɔ Kumasi Baba Yara Sports. Ɛyɛ GPL matches ɛbɛba so na yɛde mu sɛm ɛba. Na mmom report yɛgara kyerɛ sɛ bɔ yɛfrɛ no sɛ Lord Amoah ɛno a Asane Kɔtɔkɔ train ɛkɔɔ so no, bɔyɛ no nso ɛntumi antu na ɛsan sɛ pira ɛhyɛ ne ho, injury ɛhyɛ ne ho nso ɛno a bɔyɛ no nso ɛntumi anyɛ training. Ɛno ano nko akwa mpoku nso so ne bɔyɛ fɛn sɛ Andrews Ntim Manu, wɔn nso ɛno anyɛ sɛ training no wɔn ntumi anyɛ. Na deɛ no report yɛ gara kyɛ sɛ ɛyɛ ade a Four Nations tournament a ɛbɛba so, Nyame adom a, ɛwɔ bi ma so week no, ɛyɛ ade a 26 of this month ne 27 no wɔn atumi adwo ne team no na ɛsɛ ɛna wɔn hwɛ kɔn mu ekɔ training bi ahɔ na obi akɔ akɔkyɛm n'akyi na akɔfa asɛm aba. Nti wei mu ɛyɛ nsɛm anaasɛ wei yɛ ne ti ano a two players, Andrews Ntim Manu ɛne Kwan Poku, nso ntumi antwe no wɔ Asane Kɔtɔkɔ am. Ne mu yɛsɛ wɔn two players, obiara ɛho ɛyɛ a ne ti sɛ obiara nso ntumi ɛnu Sambo ne ɛne Patrick Asiedu, wɔn sɛ no a training no wɔn ntumi anjoin. Na ɛno ɛne ɛne lawyer Safo Duku, communications manager, ɛno akyi no legal affairs ɛde ma Kumase Asane Kɔtɔkɔ, na ebusa sɛ ɛno a ɛmu players wɔn ntumi anyɛ training na Nyame adom weekend mu bɔ game dendenden against Dreams FC, na mo ne Dreams FC game no mu nkɔmɔ ɛte sɛ ɛno akyi ne atete sɛ mo players no ebi wɔ hɔnom a wɔn contract ho nsɛnsɛm nya wu Asane Kɔtɔkɔ na contract issues nsɛm no, lawyer, ɛte sɛn? Decision bi a yɛbɛtake biara no, ɛyɛ ade a ɛyɛ contract ho nsɛm. Ɛno kura sɛ yɛwɔ sponsors. The sponsors no nso ɛyɛ aware sɛ FA Cup no ɛyɛ competition bi a FA no na organize. Nti woyɛ club no sɛ wo decide sɛ wobɛbɔ bi deɛ a, ɛyɛ competitions nti na yɛbɔ. Ɛna sponsors no nso no, sɛ woammɔ competition koraa, me ne wo kasa yi, ɛnkyɛ koraa yɛ send messages ɛwɔ ɛkwan papa so ama various media houses sɛ ɔmɛboa yɛ na yɛ nyinaa yɛbɔ ho dawuro na Sunday yɛ improve attendance ɛwɔ stadium. Ne koro mu no sɛ player biara ne contract aka less than one year biara no, yɛahyɛ ase a yɛpɛ sɛ yɛ maintain wɔn. Yɛahyɛ ase a yɛne wɔn di nkɔmmɔ ne nyinaa nso yɛ so refreshing sɛ player biara yɛ willing sɛ on any day ɔne yɛbɛwie negotiations na wasa atoa ne dwumadie so wɔ Kɔtɔkɔ. In fact, in the case of Samba a ɔyɛ foreign player no koraa deɛ, na wɔtu sɛ obɛnya nka ne rest of football years nyinaa no ɔbɛ spend wɔ Kɔtɔkɔ baayɛ no, ɔyɛ happy with Kɔtɔkɔ. Nti no ɔno koraa, that is the statement ɔno ankasa ka wɔn anim sɛ obɛnya nka obɛwie ne career nyinaa wɔ Kɔtɔkɔ. Ebinom koraa na ɛma yɛn yɛ pressure sɛ yɛbɛyɛ ne ntɛm. Wɔn sɛ ɛyɛ administrative ayi ti ana nneɛma no dɔɔso nti no yɛyɛ ne kakra kakra, but I can tell you sɛ all the players a yɛn wɔn akasa nyinaa yɛ willing sɛ nnɛ koraa yɛwie ankɔbɔ pɛ, they want to secure their position. Mɛ mɛka yɛ mɛtumi aka Samba, Asare, Mojipa and other players a ɛyɛ less than one year. I can say sɛ wɔn nyinaa yɛ willing to renew their contract. Play play back me ne list no sisi a mɛtumi ayɛ and I don't want to commit any ayi biara. Later no mɛma the full list of players a yɛn a wɔn bɛwie nyinaa. In fact, ɛnkyɛ we will come out with players a yɛwɔ nom contract na asolve the issue. Mepɔtɔ nti woyɛ nkyerɛkyerɛ mu a lawyer Safo Duku, legal affairs and communications manager ɛde ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ, anɔpɛ ɔde tu yɛn na wamana asoa o. Ɛna yɛbusa sɛ MTN FA Cup weekend yi mu ne Brekum Chelsea, yɛnim sɛ Hisense Kɔtɔkɔ gyesi n'anim ɔmo ɛna yɛ ne da hɔ no, yɛhu sɛ mo de Hisense na akɔbɔ soro na MTN bɔ aseɛ na ɛno no ɛyɛ affect Asante Kɔtɔkɔ partnership na mo ne Hisense ɛwɔ no. Lawyer nkyerɛkyerɛ mu a ɛno nso ɔde ma yɛ nie. Decision bi a yɛbɛtake biara no, ɛyɛ ade a ɛyɛ contract ho nsɛm. Ɛno kura sɛ yɛwɔ sponsors. The sponsors no nso ɛyɛ aware sɛ FA Cup no ɛyɛ competition bi a FA no na organize. Nti woyɛ club no sɛ wo decide sɛ wobɛbɔ bi deɛ a, ɛyɛ competitions nti na yɛbɔ. Ɛna sponsors no nso no, sɛ woammɔ competition koraa no a, wontumi market no. Nti FA no deɛ ne rules no wɔ hɔ sɛ wopɛ sɛ wobɔ bi deɛ a, mmara wei wɔ hɔ sɛ yɛyɛ headline sponsor no, sei ne yɛbɛyɛ no ama yɛn nyinaa yɛgye tum ansa na yɛde yɛn ho akɔhyɛ mu. Lɔkɔtɔkɔ yɛnim sɛ yɛbɛkɔ Africa a, either sɛ yɛbɛseek league no ticket anaasɛ FA Cup ticket. Nti once yɛ decide sɛ yɛbɛbɔ bi no deɛ, na neɛ for that period na yɛbɔ FA Cup competition no deɛ, ɛsɛ yɛ comply with the FA rules and regulations no. Ebi ne sɛ FA headline sponsor no a in recent years ayɛ MTN no, ɔmo bɛte aseɛ. Yɛn nyinaa nso nim sɛ MTN ɔmo compete with any of our sponsors for now a ne nti ɛbɛma acreate conflict bi wɔ saa adeɛ no. Nti no na ɛnyɛ den sɛ yɛbɛ comply with FA rules no. The sponsors no nyinaa yɛ aware sɛ sei na edu MTN FA Cup a yɛbɛyɛ no. Nti mebakyɛ woyɛ nsɛm a owura fɛn sɛ lawyer Safo Duku Esquire, Asane Kɔtɔkɔ legal affairs and communications manager, ɛna anɔpɛ wate ne nka ɛwɔ dwumadi so. Away from hɔ ne ntintom, Glorious Hearts of Oak never say die until the bones are rotten. Mama so ɛno a ɔmo bɔ friendly game, Nyame adom akyina GPL ɔno Brekum Chelsea anaasɛ Sunday ɔmo ne Brekum Chelsea ɛna ɛbɔ. Nti ɛno a ayɔnkofa akansie baako ɛkɔ so wɔ Pobiman Sports Complex, ɔmo ne na God FC na Afriyie Asamoah Boateng Diego ɛno a Afiri esi fam. Goal baako Hearts of Oak hyɛɛ no afiri Asamoah Boateng Diago ɛna enya the only goal ɛno nso epiem nti ɛno Hearts of Oak ɛhyɛ baako na God FC nso ɛntim ante. Na ɛda so gyina Hearts of Oak aso ɛno deɛ owura fɛn sɛ Coach Watara, Abubakar Watara. Na wonim sɛ amanfoɔ bi keka o, ɔdɛ Hearts supporters wɔn a wɔn di nkɔmɔ sɛ Watara adwuma no nkɔ nka, nanso so yɛhwehwɛ mu a yɛayɛ kyerɛ sɛ owura fɛn sɛ Togbe Afede the 16th a ɔyɛ na kyerɛ sɛ wei no life patron de ma Hearts of Oak. Ɛyɛ ade a Owura Alassane Ouattara anaasɛ Coach Abubakar Ouattara no, ɔyɛ ada ne papapapapa, ɔpɛ n'asɛm. Nti ɔhwɛ sɛ season a ɛde a, sɛdeɛ amanfoɔ bi keka sɛ season a ɛde a yɛnya no kwa no, wɔn kyɛm anyɛ no nokorɛ. Na mmom, mpanimfoɔ ani tetɛ kyerɛ sɛ four games aka no, Hearts of Oak, wɔn next four games aka no, sɛ Ouattara ɛtumi conjure magic deɛ a, ɛyɛ ade a Abubakar Ouattara nso no ɛbɛtumi a stay Hearts of Oak after sɛ season no ɛnde no. Nti Hearts of Oak supporters no a mohwɛ nom sɛ Ouattara bɛkɔ no, mesrɛ mo, Ouattara wahwɛ a deɛ nneɛma keka kɔ deɛ wankɔ. Nti wei nsɛm a ɛfiri Hearts nso team no ɛba. Na metete report bi sɛ Hearts of Oak players two bi yare. Hearts of Oak, yes, mpanimfoɔ masa momfa mo nan si fam na monyɛ nneɛma no bia nso ɛnkamakama. Metete Martin Kakara bi din ɛne ada guy baako nso ka ho. Nti Hearts of Oak mpanimfoɔ sa no pa moteme nka masa Martin Kakari ne ada guy no mo hia ma mo, momfa mo nan si fam no bia nso ntimi nyɛ kamakama. Nti wei nsɛm a ɛfiri Hearts of Oak nso de ba no pɛde mu nsɛm ɛma yɛtiefoɔ. Yɛnwura mu Berekum Chelsea na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Skipper ɛde ma Berekum Chelsea ɛyɛ berɛ fɛn sɛ Steven Amankona na ɛsɛ report ɛgara kyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ team from South Africa, Amazuri FC, atari sika bɛyɛ sɛ US$20,000 sɛ ne boy fɛn sɛ Steven Amankona, ɔmo pɛ ne signature. Nti boy no mmra na ɛsɛ kasa no deɛ yɛade a no soso no ɛtumi akɔ akyi a sani wɔn fi a wɔde bɛma no ɛyɛ seven anaasɛ sani wɔn fi no yɛ US$20,000, ɛna sika a wɔn atua ɛde ama Berekum Chelsea no ɛyɛ $10,000. Ɛna mɛtete sɛ wɔn ne wɔn a wɔn atua ɛnso ɛde ama team ɛfɛn sɛ Berekum Chelsea. Ɛno akyi no bɔsɔmi ɔbɛgye $7,000, $7,000. Nti sɛ Steven Amankona ɛnya firi Berekum Chelsea a na okopie mu South Africa Amazuri FC anaasɛ $7,000 a month ɛna boy no ɛnso ebɛtumi agye. Ɛde mu nsɛm ɛma ɛtiefoɔ. Na ɔbɛrɛ fɛn sɛ Walid Neema Fuseni, ɔno nso sina kan anaasɛ ne no Berekum anaasɛ Nsuatrɛ ɛna no wɔ sina kan ne mu ɔmo na ɔn sɛ dissolve with sɛ players wei wei ɛde fa ha, wei fa, wei fa. Na yɛtete sɛ Kɔtɔkɔ ha sɛ folk nyinaa no ɛna ne boy no akasa do akyire a owura fɛn sɛ Samuel Buadu ɛna n'akasa asan so a coach Maxwell Kunadu ɔno kɔ afrɛ boy no san so ɔno na yɛ adwuma da. Na ɔn sɛ Maxwell ahwɛ a na ebi wɔtumi abɛ join Hearts of Oak ɔne boy no akasa sɛ wɔtumi ba Hearts nko adeɛ a Walid ɛnso bɛtumi ajoin Hearts of Oak. Nti wei ɛnso ɛyɛ report a ɛreba no pɛɛ de mu sɛm ɛma ɛtiefoɔ. Na ɛda so gya nso atra so yɛ no ɛyɛ boy fɛn sɛ Daniel Afazu ɛna yɛgu sɛ ɔno yɛ captain ɛna ɛde ma Nsuatrɛ. Yɛsi Nsuatrɛ team no yɛ dissolve no na wɔn na yɛ captain ɛde ma wɔn. Ɛno yɛ busa sɛ after sɛ mpanimfoɔ dissolve mu team a mo kɔ tena fie, ɔmo ne mo akasa deɛ sɛ mpanimfoɔ yɛ ma mo no ɔmo ayɛ anaa? Yɛntie nsɛm a boy no ɛde to yɛn anim. Daniel Afazu ne nsɛm a ɔde to yɛn anim nie. Hwee nkɔ so, hwee nkɔ so, because sesie na akɔyɛ sɛ obiara fight for ɔno analyse because sɛ since then no mpanyinfoɔ no bɛsi nnɛ no obiara mfrɛ yɛ nka hwee nkyerɛ yɛ. Ɛna yɛnim ebi a sɛ nna anaasɛ ɔkyena ɛna wɔn bɛfrɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ne yɛn nhyia na wɔn nka asɛm foforɔ bi nkyerɛ yɛ a, ɛneɛ yɛntumi nkyerɛ. Ɛnfɛ deɛ ɛyɛ papa so ka kyerɛ yɛ ɔnabo ɛka kyerɛ yɛ no so deɛ yɛn so nkyerɛ sɛ maybe ɔpɛ sɛ ɔne yɛn nhyia no mpo ɔnka biribi nkyerɛ yɛ. Na nka mpɛ sɛ maybe wabɛka sɛ o ebi a ɔne yɛ contact na aba ne sei no ebi a nkɔ ɔpɛ some compensation bi kora mpo ɛde ama yɛ. Ɔnyɛ n'adeɛ nti esi a ne deɛ ɛne n'ahyia deɛ ne ne hyia yɛ because of I think sɛ before then no ɛna yɛdi kan afrɛ mpanyinfoɔ, ɛyɛ yɛ CM ɛne yɛ general manager, abisa ɔmo deɛ ɛkɔ so because since a ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo ɛsɛ wo efe no letter no na deɛ ebesi biara no, whether positive anaa negative, ɔmo bɛsan afrɛ ama yɛayɛ aware. Nti before then obiara nkɔ fie na deɛ ebesi biara no ɔmo bɛsan invite ama yɛaba na ɔmo ma yɛhu deɛ ɛkɔ so. Nti yɛhwɛ anim a na yɛnte hwee after efe no ɛbɛkasa yɛ a ɔmo gye tum sɛ okay, then ɛyi sɛ ɔmo ntumi provide security bi a then ɛyɛ pull out no na ɛsɛ yɛhwɛ anim sɛ nka mpanyinfoɔ ɛbɛfrɛ yɛ na nka ɔmo ɛne yɛahyia sɛ de ɔmo si ɛka no, but na manta bɛtɔ so na yɛ still yɛnte hwee. Nti ɛma yɛ guys no na sɛ yɛ complain a lot. Nti na nso makɔyɛ leader mi ɔmo ɛna wɔ sɛ mɛfrɛ mpanyinfoɔ na ebisa ɔmo deɛ kɔ. Nti mɛfrɛ ɛyɛ yɛ TM na ɔso ɔno deɛ mpanyinfoɔ no nka hwee nkyerɛ no because ɔno deɛ mpanyinfoɔ no nyinam no ɔno na ɛwɔ fam because ɔno deɛ nti sɛ ɛkɔba sɛ ɔno bɛka bibi foforɔ bi ɛyɛ tia deɛ wɔdi tɔ obiara nka hwee nkyerɛ no. Nti no ɛbɛyɛ a a me ne general manager so nkasa na menhwɛ deɛ ɛkɔ. Nti mefrɛ ɔno so bisaa no, ɔdeɛ ɔkae ne sɛ ɛsi a no ɔno ne mother ne ne wɔfa ne bra wɔ fridge mu nti no wayɛ very tight na ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛnya ho atu yɛ case no ho anammɔn sɛ ɔkɔbisa ɔno abo sɛ ɛdeɛn na ɛkɔ and wɔyɛɛ dɛn. Na mesɛ ah papa sɛ woka saa deɛ adeɛ no wayɛ wrong, wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo awu no sɛbi ɔmo ho hia sene yɛ living ones no anaa? Enti yɛ kurom ara football no emu nsɛm ɛno no ɔfrɛ sɛ general manager wɔ kurom ase o, ah, Eric anaasɛ Eric Alagi Dede wɔ kurom ase na ei. Enti boy yɛfrɛ sɛ Daniel Afazu, captain ɛde ma Nsuatrɛ, ɛna wate ne nka na kyerɛ sɛ wɔn kɔ tena fie no wasa mpanimfoɔ deɛ sɛ wɔn yɛ ma wɔn no wɔn nyɛ yi nti woyɛ nsɛm a ɔno nso ɛde gyaa no pɛ ɛde mu sɛm ama ɛyɛ tiefo wate wei ɛnyɛ obi a na ɛbɔ ne sirim aka boy na anum tom. Nti mpanimfoɔ sɛ mote me nka a, masa ɛyɛ sɛ moyɛ ma boys no monyɛ mfa ma ɔmo na biribiara nso ɛntimi ɛnyɛ kama. Nti yɛmfiri hɔ ne yɛntintom ɛwɔ nkurɔfoɔ nkuro so na yɛnwura mpo kakra nsa na dwumadi aka nso so no ɛtumi aba abɛtoa so. Wonim sɛ ɛno a La Liga matches no ebi nso ɛtumi ɛbaa so na kyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛ adeɛ ne Real Madrid te fie hyɛ 2 ma Real Mallorca nso bɛhyɛ 1. Villarreal hyɛ 3 ma team a yɛfrɛ no sɛ Leganes nso no ɛntimi ante. Deportivo Alaves te fie ma Valencia, wɔn nso wɔn hyɛ Valencia ka 1 a Valencia ɛntimi ante. Na ɛno a na Barca supporters meka mekyerɛ na wɔn ani tetɛw papa wɔn sɛ ɛno a kɛra ka Madrid totɔ fam sɛ kukuro na sɛ ka champions no ma yɛakra ne Barca, nanso ɛno a Madrid kɔhyɛ 2-1. Ɛnɛ Barca nso game no ɛtumi aba so. Nti take it from me sɛ nɛ sɛ Barca nya de bɔɔl to atra sɛ kukuro na sɛ ɔnya point a, na kyɛ sɛ nɛ Barcelona 2024-2025 ɔno ɛne La Liga champions nso ɔno ɛnɛ ɔpɔ ɛde ɛteɛ team a friend sɛ ne Espanyol. Nti Barca ɛkɔ away no ɔne Espanyol nso no ɛtumi de akɔ akɔbɔ away from yɛn tuntum nso so ɛwɔ Turk the Turkish Super Cup no. Ɛyɛ ade a ɛno a ɛno nso ɛtumi ba so a Galatasaray ɛte fie ɛsɛ ɛka no 1, 2, 3 ɛma Trabzonspor nso no ɛntumi ate. Victor Osimhen ɛnya the second and third goal no ɛnso ɛde ma Galatasaray. Ɛsɛ yi ɔmo nso so ɛnɛ Turkish Super Cup na ɔmo ɛnɛ champions ɛnso ɔno anɔpɛ ɛde mu nsɛm ɛma ɛtifoɔ. Na 39 games a Victor Osimhen ɛnso abɔ no, wahyɛ na sɛ 39 games wahyɛ 35 goals ɛna 7 assists ɛnso. Nti this season deɛ ɛyɛ boy friend sɛ Victor Osimhen ɛyɛ ade nneɛma ɛkɔ yi papapapa ɛnso ɛde ma. Coppa Italia, ɛno a ɛno nso ɛtumi ba so, Bologna, Inter Milan anaasɛ AC Milan, na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛno a AC ɛne Bologna game no ɛno nso ɛtumi ba so. After 54 years, Bologna wɔn nso ɛtumi akra ne Coppa Italia na ɛno a ɛnso ɛde ɛsi wɔn nan so. Owurɛ fɛn sɛ Vene anaasɛ Vincenzo Italiano, ɔno yɛ head coach ɛde ma Bologna. Ɛno a na ɛsɛ ɛno a boys wɔn ani anigye abɔ papapapapapa. Nti ɛno a tumi ɛfɛn sɛ Bologna nso ekyɛ Inter anaasɛ AC ɛka 1 a wɔn nso ɛntumi ate na wɔn akra ne Coppa Italia no, wɔn nso ɛne champions nso na pɛɛdum nsɛm ɛma yɛn atiefoɔ. Na maame fa wɔn tu srɛ ho na yɛn sɔre. Wɔn sɛ ɔbɔ ɛfɛn sɛ Raul Asensio sɛ ɔbɔ ɛde ma Aston Villa na yɛsɛ wakɔ akɔhyɛ ne apam wei kɔ mu sɛ misinka no ɛsi sɛ bi aka ɔno girlfriends edi nkɔmɔ ne bi a yɛsi sexy pictures so ɛho ha na ɔno ɔmo ɛkyɛ bi a ebi minim sɛ naked ones o sɛ ha saa menka no na ɔno ɔmo kyɛ ɛno ɛna lady baako hu yi ɛna ɔno nso leak information no masa. Nti ɔmo sɛ bɔ n'aso ɛhyehyɛhyehyɛ sɛ ɔkɔ kɔɔto ɛne kɔ akɔgyina kɔɔ ne sɛ ɛbɔ ɛfrɛ sɛ Raul Asensio n'aso ɛhyehyɛhyehyɛ. Na musa sɛ saa no wayɛ bi da na wanyɛ bi da sɛ wo ne wo bi a ɔno kodompia ɔmo di nkɔmɔ na ebi a ɔho ebi ɔsɛ o twa wɔ ha nam kyerɛ me, twa se kyerɛ me, ɔsɛ kyerɛ me. Ɛnna Raul Asensio akɔ akɔ bi ma sɛ n'aso ɛhye papaapa. Ahwɛ a na kyerɛ sɛ adeɛ a kɔɔto nso wɔatumi akɔ akɔgyina. Nti wei ɛyɛ report a yɛn nso yɛgada no pɛɛde mu nsɛm ɛda ma atiefoɔ. Nti yɛnyɛ nea awura pia aba na ɛsɛ nsɔre na preaching yɛn so no ntumi ɛma mɛtoa so. Ahomeka pain relieving heat patch, Ahomeka pain relieving heat patch ɛna mekanfo ɛde ama no pɛ. Mesi baabi a ɔyɛ ɔyɛ biara no pepa hɔnom na wɔde wate 1 na wɔde atɔn within sima 5 ɛkɔ sima 10 so no ɛbɛyi ne nyaa so ɛde efiri ɔma na ɔho nso so ɛtumi atɔ. Ɛno akyi no, secure sanitary pad ɛna mekanfo de ama me nua mmaa no. Mo gyigyi bi ɛnɛ mmarima no wokɔ adwama so anaasɛ wɔde wɔnam kɔ yi fɛrɛ fa to nkyɛn na wagye bi na wode akɔ akɔma kodo nkwa na biribiara nso atumi kama kama kama. Nti no ɛwɛm no adwuma kɔ na pɛ wɔn nso asen ɛde agodie mu nsɛm nso ɛde ɛbɛn na mi kɔ deɛ. Ɛnɛ ɛyɛ Apostle Frank Ɔsɛe, yes, Apostle Frank Ɔsɛe, Victory Charismatic Chapel, Kumase. Yes, ɛnɛ yɛ Apostle bɛɛ ɔnyɛ 65 years. Nti no Apostle, Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛsɛ. Yɛkɔ na preaching nso atumi aba abɛtoa so. Hwɛ wo nso yie ɛna ho ama asɛm. This is our own. Let's cherish our own. God. Ghana Premier League is back again. I say this is our own. Let's cherish our own. Division 1 League is back again. This is our own. Let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. This is our own. Let's cherish our own. Women's Premier League is back again. Ɛno nti yɛde wɔdɔ ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. Anigye ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. Yɛde yɛwerɛhyɛ mu a, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ dɛ. Ɛbi sɛ yɛde wɔdɔ ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. Anigye ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ.